esi ho akyerɛkyerɛw eniema we ya yenkyerɛ bi wo baabi ada car tie chair ɛkyerɛ sɛ car kɔba ye use atwam no ɛno na yɛkyerɛw sɛ na esi ɛde ye nkonya ɛde gu ye dem ye office ye restaurant ɛne baabi a ye bɛsan so akyerɛw mosquito spray we de ɛyɛ asɛm da efie bia ni wa ntontom nie ɛno ntino yɛkyerɛw tontom adura wo de bɛ spray wo dem a entontom bia ntimi nka wo we ɛsɛ sɛ efie bia mu obi firi hɔ ba na obesua saade we esan sɛ entontom edi enya yie pa ye bɛsan so akyerɛw car and motor tracking device installations ɛkwan ya ɛbɛfa so a wo de machine bi ɛbɛhyɛ wo car mu anaasɛ wo motor mu na afei baabi a ɛwɔ bia no watimi atracke no sɛ nipa koraa wo betimi de bi ahyɛ no ho baabi a onam bia no wo behu baabi a onam ye bɛkyerɛw ointment for general body pain sɛ o body no ɛhyehyew anaasɛ sɛ honam dodo a ade a wo de bɛsrasra so a ɛbɛkɔ koraa ye bɛkyerɛw stretch marks removal cream yenua ma na stretch marks ayɛ mo ho bebree no mepa kyɛw bra fa number na ɛde screen so no na fra yɛn sɛsi a na yɛn register 0244 294066 brane besua adura wo de bɛyɛ o stretch marks so a ɛbɛkɔ koraa ɛde ama wo afei so yeguso a ye kyerɛw tomato paste ye ɛna afei so tomato yogurt sɛ de sidi entos ɛyɛ tomato paste ɛne sɛ ne sidi entos ɛyɛ tomato yogurt afei so ye nuanom akuafo yi ye da so a ɛfrɛ mo sɛ mommra na mombesua sɛ ne si ye weedicide adura ye de hyiwura nyina bra ne ye kyerɛw kama pa saa nneɛma we nyina ɛna nyankopɔn yɛ adoma 27th March ya eye Saturday ebe ya ye be kyerɛw simple na wo hunu simple dwumadie yi eba so ewo Kumase ahodwo Atenga Junction baabi ya Kumawood TV wona anopa no nsia pepepe na afei registration no ye de ne nyina ahyehyɛ so no nkro pepepe eye 9 am na ɛno nso no ye de training na nkasa ahyehyɛ so acha no 9 ne ye wie ne nyina na afei baabi a wo bia no wasan so akɔ we nyina no uwia ye ma pen drive videos ni nyina ewo so enti wo fi ano anse ubo video na se ora fi bibia na wakai ye besan so ma handout no so ya twetwere bibia ewo mu ye be ma lunch ewie aduane a obedie eno so enyina achimbi afei so se wo fra chirichiri na wo ba baabi a obeda ni nyina so ehembi ni nyina na obetua eye 300 Ghana cedis per training no eye 250 and pen drive enso eye 50 Ghana tua we ni enkyerɛw saa nema we nyina fanam Job training Kumawood Training Institute say dear ye nimu na ye ko ya sanso ade new programs kra na e de ebremo March mo ne da etoso aduonu enson 27th March ya eye Saturday ebe ya ye de eda ba ko pe esi ho akyerɛkyerɛw eniema wo ya ye nkyerɛ bi wo baabi ada car tie chair ɛkyerɛ sɛ car kɔba ye use atwam no ɛno na ye kyerɛw sɛ na esi ade ye nkonya ade gu ye dem ye office ye restaurant any baabi a ye besan so akyerɛw mosquito spray we de ɛyɛ asɛm da efie bia ni wa ntontom nie ɛno ntino ye kyerɛw tontom adura wo de bɛ spray wo dem a entontom bia ntimi nka wo we ɛsɛ sɛ efie bia mu obi firi hɔ ba na obesua saade we esan sɛ entontom edi enya yie pa ye besan so akyerɛw car and motor tracking device installations ɛkwan ya ɛbɛfa so a wo de machine bi ɛbɛhyɛ wo car mu anaasɛ wo motor mu na afei baabi a ɛwɔ bia no watimi atracke no sɛ nipa koraa wo betimi de bi ahyɛ no ho baabi a onam bia no wo behu baabi a onam ye bɛkyerɛw ointment for general body pain sɛ o body no ɛhyehyew anaasɛ sɛ honam dodo a ade a wo de bɛsrasra so a ɛbɛkɔ koraa ye bɛkyerɛw stretch marks removal cream yenua ma na stretch marks. All right, yemo bibia akwaba edeba Kumawood TV so ena nwumre dwumadi a wani guso a wo hwe eye spiritual hot seat konyan na so a na kyese sunsun mu ne haban ne nunsini ene ahonhom anyankopon de ebeka ye so yabra bo ho no ene ye ba be kyerem me amedi dwumadi ebro ye frɛ me Eugene Moses Akwa dodo na frɛ me Ochrozo 1 the only one in Ghana. Mr. Men sorry mfiri afidie no ho. Nyama ye ba be kire no eye niama eboaye e wa asetinem. Both hunhum mu ene honam ani. Ti mesre wa men sorry mfiri afidie no tenase. Tuku ne hwe kopem time wa ye bewie. Na obi say yes, one for afidie no anto ase ekwa. Na me kai wo say
27th year be ya 27th year be ya Kumawu Training Institute side the dwumadi ahyehyɛ so a ye ba be kyerɛ sa nyuma bebree ebi te sɛ entuntum spray ebi te sɛ stretch marks nko a ye distre maneko je sɛ ye kwan a ye de car tie a asɛe ɛyɛ nkonya enyina ye ba be kyerɛ ne a kyerɛ we decide edura ye de gu ahaban so de gu so a within 1 day na ɛhye ye ba be kyerɛ ni nyina tie nuanom a moyɛ akuafo mesɛ sɛ mo ma mo nuanom na mo ma na mo ankasa mo mesua na ntimi moa mo afei so mene doctor Mayaze ana eba betwetwe nkomo mesrɛ wa mensɔre mfiri afidie no tena situku metwa me ho sima aba me ba mene doctor Solomon Obuabisa eba betwetwe nkomo ana mana kyerɛ ye nneɛma ehia ɛwɔ haban mu ene de beboa yen yentwa ye homra Job training Kumawood Training Institute sese de yenimu na yeko yasanso ade new programs kra na ede ebremo March mo ne da etoso aduonu enson 27th March ya eye Saturday ebeya ye de eda ba ko pe esi ho akyerɛkyerɛw eniema wo ya yenkyerɛ bi wo ba bia da ka tai che ekyerɛ se ka akoba ye yusu atwam no ede na ye kyerɛw se na esi ede ye nkonya ede gu ye dem ye office ye restaurant eni ba bia ye besanso akyerɛw mosquito spray we de eyasem de efie bie ni ho antuntum nie enu ntino ye kyerɛw tuntum adura wo de be spray wo dem a entuntum bie ntimi nka wo we esase efie bie mu obi firi ho ba na obesua saade we esanse entuntum edi enya yie pa ye besanso akyerɛw car and motor tracking device installations ekwanya ebefa so a wo de machine bi ebehye car mu anase wo moto mu na afei baby a ewo bia no watimi atracking no se nipa kura obetimi de bia hye no ho baby onam bia no obehu baby a onam ye be kyerɛw ointment for general body pain se o body no ehyehyew anase se honam dodo a ade a wo de besrasra so a ebekokora ye be kyerɛw stretch marks removal cream yenua ma na stretch marks ayem ho bebre no mepa kyɛw bra fa number na ede screen so no na fra yen sesi a na yen register 0244 294066 brane besua adura wo de be ya o stretch marks so a ebekokora ede amawo afei so yeguso a ye kyerɛw tomato paste ye na afei so tomato yogurt se de sidi entoast eye tomato paste ene se ne sidi entoast eye tomato yogurt afei so ye nuanom akuafo ye da so a efrem se momra na momesua se ne si ye we decide adura ye de himura nyina bra ne ye kyerɛw kama pa sa nneema we nyina na nyankopon ya adoma 27th March ya eye Saturday ebeya ye be kyerɛw simple na wo hunu simple dwumadie ebaso ewo Kumase ahodwo Atenga Junction baby ya Kumawood TV wona anopa no nsia pepepe na afei registration no ye de nyina ahyehyɛ so no nkro pepepe eye 9 am na anonso no ye de training na nkasa ahyehyɛ so acha no 9 ne awie ni nyina na afei baby a wo bia no wasan so akɔ we nyina no uwia ye ma pen drive videos ni nyina ewo so enti wo fia no anse ubo video na se wura fi bibia na wakai ye besan so ma handout no so ya twetwere bibia ewo mu ye be ma lunch ewie aduane a obedie eno so nyina achimbi afei so se wo fra chirichiri na wo ba baabi a obeda ni nyina so ehembi ni nyina na obetua eye 300 Ghana cedis per training no eye 250 na pen drive enso eye 50 Ghana tua we ni enkyerɛw sa nema we nyina fa number na ede screen so no na fra yen sesi a na yen register 0244 294066 eye Kumawood Training Institute wase eye nsano dwuma hemfie ebeye butu Kumawood TV aba amansane yena yebie Kumawood TV aba amansane yena yebie Sini papa be na upe bi ahye amansane winyano baby Kumawood. All right, yes I so ma wakwa babium e de ba Kumawood TV so dwumadi a wo hwei eye spiritual hot seat yene Dr. Solomon Obuabisa ana eba betwetwen komo eba be bisa ne niama
haban anase dua enro nunsini ne ade no kwan ben ne fa so boa yen e wo ye nipa ban mu ye honhom fam ne honam fam kwan ben na nnua ben na haban ben ni nyina doctor wa ha oba be kirekire ye ni nyina me amede dwumade ebrel ye frame me Eugene Moses Akwa dodo na frame me Ochros one the only one in Ghana. Reverend Akwawa Nyankopon adom now so Nyankopon mu we share T-ball pa pa radio you are man oh dear nephew all right doctor yamo wakwa bai ebia obi enenkwa na ode na fidia tukuma TV until on kada acho bebo udin wabo bebia wo wasoeye ene niama a wo ye kakra bi ama ahwefo yo michia wahwefo nyina media ne doctor Mayazi and Reverend Doctor Ubisa Mayazi ne me Herba Center no e bi da so Mayazi Herba and Spiritual Center kokobi ina yebutu okumase nti be bia obi a wo frɛ no ma na onsabe kan oba ntua onsabe kan na adwumadi a medi no kotin yebudi akotin wo mu no e ahama ene nubra a Nyankopɔn bɔ ma yɛ sɛ yɛmfa yɛ dai nsa yɛ ho yare okay okay Nyankopɔn anyama bro wa ama me nimdie wo honhom die mu ena honam die die dro no wo fa nwira bi a wonim ne yɛ wo honhom fam na we nso de yɛ honam fam aha nti no duma me di ni na ba doctor all right science of Reverend Minister a Kingdom Faith Chapel na da no etanya mo nti no bia how yare bia say honhom fam honam fam wo ba ebisa ni yɛ hu e we honhom na we yɛ honam na yɛ de ho adura dai aka yare bia so na chiwa dai na nwira bia so na adwuma yɛ dai ɛyɛ nwira no wo kra akɔte a ebi pɛ nsuo ebi pɛ sika ebi pɛ nsa ebi mo pa wo kwɔte nwura no yes the answer would demand say wo afore offering ade ne pɛ no na said de wo ka sɛ nnua na sɛ haban ebi wɔ hɔ akɔte a gye sɛ odi sika ana odi nsuo ɛkɔ okɔsrɛ haban na ansa na wate ana wo yɛ ndɛ of course sa ha no ame boy no tumi hyem na ha na pra no obi na ɛhwɛ so without asase ha ntumi nya ha what you say aha eno ndina sɛ wo ba no obi bɛ ware na ɔde nsa ɔba snap nka ho ɛmfa okay boy sometimes na asɔfo kra ho ɛmo a sɛ wodi snap ya ade a akwankyerɛ na sɛ ayi a na ɔka ho asɛ when wa akɔ ware wodi snap kɔ snap ɔro ba so ho fae de what am gonna say aha enti no yan no ɔmo sɛ nimdie no ɛyɛ ama yaka akyire okay nti ɛsɛ ɛhwehwɛ nimdie what you say because ade a wodi nsa yɛ no wodi nsu ya enye sa na Nyankopɔn so yɛ dai epo ɛyɛ enti me ye di sɛ Paul sɛ ɔba kisosum no ɔbɛ ɔne nkɔfo bɛnya problem sɛ ɔkɔka kyerɛ Timothy sɛ ɔlɔnta ne yam na ne ya no ma ɔnom nso nko a na ɔmfa nsa yɛ dai nka ho no kɔfo bɛhwɛ Paul mienu aha sa na Kristofo akɔyɛ sɛ nimdie no wɔ fam nti wo kyerɛ ade bi a what you say nkɔfo si awe di efihini what you say nti me sɛ Paul so bɛnya problem but Timothy nso yɛ no ɛboa no what you say na Paul wɔ hu nimdie sɛ insu ne nsa fra sɛ dwuma ne yɛ dɛ ɛsa yare what you say nso Kristo ne bi bɛtena ho yɛm yɛnyɛ na ka gye fɛ insu na fa nsa akra gu mu na no ma ɔbɛtena mu ma yɛ dɛ ɛwu because ɔsɛ nsa yɛ bɔne what you na maka na sɛ nti nimdie ne yɛ hia nimdie ne yɛ sɛ yɛhwehwɛ yɛn sɛ adeɛ akɔ Nyankopɔn bɔ nyinaa ka se ɛyɛ adwuma bɛn na edi what you say afei yɛ yusu na aboa nipa dɛ abrabɔ all right we there ituwa bi ansa na yakɔ na do ayi ne so sɛ haban a yɛfa sisi abɔnten na yɛ nam nwuram na yɛate ɛno nsimsanso wɔ ana sɛ yɛnim ne nti like ebia na so de ɔkasa ɔkɔte a ɔde sika to hɔ ana nsuo to hɔ yɛde nam an yɛte haban na yɛde dikra de pepa yɛ nsanso wɔ bebe wɔn sɛ ɛwɔ ahan bi kura na wodi nso gu so a in fact wo ba na wodi nso gu ahaban na wɔfrɛ no abrawa kata woto a
abrewa kata if no friend abrewa hata where you are chibi so the better ka o ba na udun so kuso empen na ya baba so beyo what does baba so na beyo o de bua na beyo no in fact wo be kwa enko the one so be wo say quite aye me o de bua wo apon ma to nro ni ade enko o be check no ababa ma so ya be check no ko dun so gu abrewa so abrewa so yetim kitu ago ye dai ko dun so gu no so what you say and when fan when I say we hwese nim die no we de minia no ma doctor de ba kwa to wo say o serew abrewa kata o to no ye serew wo do saka na amoa no men try wo bedun so ahwese bi ni ho ansa na wa so enye sa wa ankasa o jijirije ena wo ye be man na ta dun so ku okabra na tuata what you say tweta what ta gun so ku so a e be man gun so ku so 3 times a and so be man be call 3 times yes be man call what you say ahaban ya friend tweta and the Bible say ni dia my people are destroyed my come from my people are destroyed because of lack of knowledge what you say into we knew no and am fa ho but wo no e say we knowledge we say make kan na wasua what you say so kire wo nua bi no ankwa akwa na nkofo ha ya dai abre no because we say sometimes no baba so ni bi wo ho a ana say gonorrhea na do ba kwa tonro ni say nro e best obi kwa recommend am ba no man ya dai emfa na che say hunhum ayo ya dai e bi wo mu e ba na sa e say wo komura na ho back na kwa ama ne ma no wo ne ko din komo na wo san ya dai Israel no dey chew eno say wo fa so ye no what you say ben fu say ba bia e chira abo no wa na ye sign no ti wo di nipa ne be ko ho na ba chira ni onko ho no ye dai onko ye and say wa ko ye sad no obenum nru e wo wi ase nyina no ho ye dai ento no but why sad ni wi na man sebi para akra ba akwa na for dey half ra wo say no ye dai after no because honhom na yes everyone okay all right ja na sisia no aban honhom family hunam family de hepa na ye hia no kese men man ka say ye hia no honhom family kese because the bibia be si wo hunam mu no edikansi wo honhom okay ansa na ba ndi honhom na nkasa na wo ye okay di da na wa protect ho a edida emma meto okay what you say kwa na fe na wa kopɛ Wedro, into the global can be said prevention is better than cure. What you say, and you that time, you are meaning Confucia. I put you to one say, and son of a general mountain Copishcano. I dare say with the campaign in a bamboo. Protection in the first thing I say, making sure someone Saka and so I could Pisca. What you say? Because I see Sicano crowd company, Japanina company, only had that power. And now what tennis canoe, who's a scar? Your choir for so much got him to nephew. Because Solomon can send me to a proverb say, what they wish is can be a food tabai near to a Kovimajo. What you are saying is kind any a Japadia one tabai. I bet you go. Many guys was only will be a no whisker, and so that all of a sudden, what you now have, yes, into a crow that means a true echo. A woman of a first to Sicano in Tambai, not nephew, and my Bible saying or 3 years. O wuja on nana no generation na dey e japade nti wo sabe wa kokokora na sika na dey yo what you say this sika dey eno so han ya dey say pepeto so bebo so sika ho bai sika na atena ho e ma odachi anya obasa na onana no so dey onana wo ma no na dey abeto so ti okwan a tambia no wo Solomon ye bi wo kan Bible Solomon o kan fa so twisika kan fa so bo ho bai osua ba osua fini papa David ho what's your gonna say? Nina ya high. Jahan, the woman in the end of the year. Wow. What you say? At the bamboo, Eba. You want the idea is that. So, I don't want to. You want the idea. You want the idea, say our ye. You want the idea, our ye. I know. What I say? You want the idea, come home bonnet. Any one year, the summer home bonnet also. Baby, my can't go. In contemporary. So people so go wiki the pa. What you say? Na to extend say who be yaw, who be mrel. Just obey your teachers when we are going to be near here. Going to be dear, ya memle ya. Can you do ya? You are in the idea. Now, we are wine. Don't be the issues not day. Simon can you do ya no? Here, what a bing young. What if you ni penina DNA. Ye DNA, it will make a name.
Yes. Dear ni say menu moja say bia unu enti tete no say aba baby be bo udin say on ne wo twi na yema na sata mo nim say ye ko ha ko edi ye ko twi moja na de no na nkontombre na wo de check hu say asem na be ba ne ka no e ya mpa na say odin so nkontombre ne be kire say asem na ka no oboa ana ya mpa say da ye otwi nsen what just in nkontombre no tete ne na ye na no ye DNA ihu sto kwaria ewo asem nkontombre ya nso no so bi twa ntro to so a ye de force ma nipa na ka no kre se be fa so obi atwa ntro ato so yes se bia mesika da ho smesi abefa me we da ho obi abefa na ye penipa krora yeah o se udin ana se nipa ko dia dance kumetia o court a onim sa asem yo ko kan enya no kre nse o ke no kre nkontombre na ye de be force nipa no ama na ka no e ma na ka no kre se ade we ya me kan de na me boa na wo be bo me pa na me ye de ko twa sa ntro yi eno so nkontombre na ye de ko twa se na nkontombre mengani dua no fa ye de di bone mo e papa okay what you can say enye se de bia wo che dru ba enye se bone ne de aka ma che ba that me yan ko bone dru de ye nkyere ba ye papa kwa na nkyere ya ka bia o ba so wa na friend number na ne doctor atete ho komo ti doctor e bia no bi sorry number no ku screen so de but for no popo Minimum money at 0244 67 49 27 0244 67 49 27. All right. I don't know. I mention Ayibako. We will be out of fum. And I watch it in Mirano. Or what Takawa. Or what car up and patcho. But what the other bread because of your car, nothing could do the Bunid and Sunabano. First see one of the battery poison in. Yes, in Godomri. I didn't any everything about Godomri. What is in the good side in Namadi? I say, Wakawa. Not the bread that say, Wonka crab 3. How the man no Bunina, woman and son, what the first see baby, Mojano, Fibano, a battery poison in a Nakuma for a battery. Godomri. So powerful. What I say? And what be a cocobones how cocobo. What you say? Aha. What in contemporary no? Obasara papa boss was no ati. What in contemporary na fra, then pinam kitwe na pinama bedroom penny day. Inim. Ya no ana ya no. Ya no yan. No. What you are day. Afra, e ma na wasi. Na ya yi. Wo se kokoko na pia. Ba contemporary na bida wa ye no. Baka, we about that kind of 4 times say. Oh, maybe 4 times. Oba o. We oba. We be ma be kind of 3. E shema Kokobo, away, Kotomre yini. We there, Mosempa, I have for a doctor that every day bia or Bebabiano. Friday bia 7 p.m. Pepe and the chassis. Oba 1 thread drew crano, and your bear 6. 1 thread crano no. The see our watch 2. Young point, intimacy out Nasi. The shame, popping time while you baby. Right. Doctor, and last week here. Now say uba ubechere see your fan say obabia like obi di na fa baby na nikunu ho ye na hi obetimi obe like ka bibi say obe ka bibi afa ho say like kwan a obe fa so aboa sa oba no ama so obi di na produ so ana say obi na ye na ni aba no so okay na me say ye wo ade a wo say Edam no, ya ka adwunim yare ya ye woni bebre. Obi wo ha onyi ne ho nto so. Nso abodam. What you say? Your high fever. Na your dama na nkasa no control no wan because hu mi na ere. When you e hono no, now say bia me wa obi aware. All of a sudden now kuna change. Said obi na ye na duro ana se den e bia so awo so de o ye bia wo ye ne kam. O da bi nya be kan say. You see? Solomon cry ye bi. So I forget na mo kan no. For married people. Okay. What you say? Say one na wo yere ti ase say ye enwa duro. Ma ye mu antete wo ne apɛ ye ho a Bible nchi. Okay. Sons of Solomon chapter 3 o kan ho a. Solomon encourages us. Bible what you say?
Bible nti unse lumba bo yombi kura so se o dem ba kom be picture le ko na nga ye na ma do de a and fa ko na so fun enchant ne mo o ja se ko do wa sam de obi aye dai o ja se nya me kan se o de ukuru ti not etiu o ha ni ade a ye wo be di anko ho eno na me dia be eno ye de ha na aye o ja se ana ne se o koda o de be fa o ja se o koda unu ukuru koda bo ba de fa fa ha wa se no ne wona se honhom na se betia fina no so sarara na oba nso a oba ontena be ontimi ntena be ma ba ko ho o ja se o bo se ontimi onim how to say no sama na o hia be waka ju so o se ne pe no wo ye ne mobo nti ni trim ye so bia o de chiche e ye honhom na sa de no ono nso se o ye be ma na pe wo boa na wo de be fa be ma ho na won na da that spirit ne betu okay sa honhom na sa de na chiwa ni na ya han na maye jana se wo dia dai afọ what you say na ni su ya dai ni aba no so what you say ena obi nso wo ha oba bi wo ha wa ware but oye kromfo okay what you say ni kunu di sika she he said then obe hu spirit better be e she ope so jai wa ya ontimi nyai what you say eno nso wo de ba echiwade wo ho ye be ya ma no what you say say the fan say onu atimu say sika kura me fa me hu de be when ye aso de bia na wo kowia adwuma sika kura na wa fa what you say wo be bisa nso kura yo say nya me anya fa ena obi nso wo ho a montie ne ye ma na mo pe namfo no obi wo ho a na wo efe ono ne namfo nam eni wo hu ne nunyam wo bia ono nko ana ni sabu asefre no na Ghana fo dia mo frɛ ne papa no ono mo frɛ no dia mo frɛ ne papa no pa Bible ma ni sabu as what you say the book of fruit what na sabu as na bua na wo mi what you say and na ko me ka se o kire abofra ai root o kire na wo me kire na futubone na wo mi ka kire root say bua se nya du sa wase se wo fi ni ade no papa na ni je o wa se na wo mi wa tan enti no order ko modern dress na emu ne da ho so present transparent na ko da papa na ngase na obo pitiri hu a o dia ma kana ampa what's that what the pajele and then am root to share ye benya Christ what says ayina yeah enti no Bible mo no Yesu bisa o se so ne Yankopon Yesu say Yankopon so ba obenya gidi ni ba ko asase so ana David because ni ayebu ni say gidi no once Rahab jomambofo no all the spice ni see no and the Bible say sad no ye na gidi na mo no ye dey otu no but na me no wan ye be you ama so wo mo sha ye Christopher nti ye kwaso nti ye ni intro what you say na root ye sad ya kana so the crap pe betu na san sad na wo cha wo fra na ai ajabon wo ja wanga na say aha nti e bia opem sabo asa hwi ni ma na no so ye wade wo ha ye be dey ye be ya ma what you say aha na no so no wanya wo boas because we are see obi an obi nti wo be nya wo ye dey umi sabo asa aha nti no sa ukru chichiw ana wo yire na tete wo say both side obi wo ha na yire na ha na dwene obi ntina fa ko obi wo ani kunu na ye ne nyina no ba ne nyina ahahan wo ti ase na ba ko bi wo ha no dia me pese be ye because deadly wo ti ase ye wo nwura bi na ye wo nwura bi okay me bo odingo so ye be ma mbo odin pe mi se gusu na bi yi sa nwura no e ko hye sa nwura no ma na be ka sa gusu na be tunsu ma oba bi a be ko no no be ma be dudu apart from yere nko hey ana we dia menye enye sa ko oba bia ho a o be nya light off o be ma nya djuma ji wo yere nko a ene ma ese man mum na beto ko mom ene obi nso ho nso a ye fan se me ye oba me pese mi kum ka me nko a me se me be ye be adwuma aba adwuma na wo kuru nso be ye se me pese be to me wife yim apart from me obi oba ko hono ne be ma nya adwuma no so sa both side oba no betima ya ma be ma oba no betima aya ma ne kunu no what the kana say aha ene we dey senkeye na ko obi ate ne be obi anko obi dia but obi ko sia yere na obi ko jaga na so ni me ya o tim bie bodan obi anu wa lock ya ma what you say nti me ya we ibi a me de kan ho me ya ni pe ni bie emie
Okay. What you say? Because okay, obi so wa no no so wo e wo. Sai na we bia, obetime bie. O wi na wa san lock ya dey. Ama. Enti e wa e bia san ya, na o dey ato so. What the code no to so ya. O dey. What the code no to bie. What you say? Enti ahan ye. So powerful say. So we Yakobon fi wa. Now we Christ say my fan says that you know them ahan e to so because it's so powerful. Ade a wo soma na wo kasa gusuna wo soma na kodi sa adwuma we mama na ekọ. What you say? E powerful. Hwe me wo ayi bi wo han bi wo ho. Me de ya ade ma na wo de to wo bag mi. Ana sa wo chop box mu. Enti me say me buy ko school my bi ama no. Wa do wo saba ko hye no chop box mu saba kam. Of course. Now on Sakema, this year Chabanchi Bia. Makuma 7. The Banchi Bia, the post said to be a same. And I was said to Matri. You open one step, yeah, and what I said, hey, anyway, yeah, easy. Yeah, there are one on say on Kitadi. And in Sat in the same run there. You want to say a boy beyond Yanko Ponso Bonson or born for purpose. Yeah. What I say, a bunch of Liberty Africans because in Africa for you wicked. What Abuana Nesai? Abuana Nesai say. Me who I be on social media, I'm saying, Rado Christian name. Obia come you be car. What I say, no one and sa. And Moabi, and some penaf, Famosa. Bacoria, the car. What I say, one man penaf, and all that. I'm saying, that's the way it is. So I know about the ones I have betting there. Yes, and I say, back up and the men. Okay, Matthias. And Mr. Abonifood. Okay. And you know, I had a powerful. And the next strategy is so important. Woma, but you go down now, say you create 10 years. Fashion feed. Doctor say, or Baba Chre, I did back serious one, Baba, Mr. You try a Musima, Abba, your bar, your job for your bar, your doctor, baby, and never manage 8. They say we were can what 3 or 8 and San Wapo. It's TV no net. You try and waba. Job training. Kumawood Training Institute. Say dear, ye nimwa na yeko. Ya sanso ade new programs kra and ede ebremo. March mo ne da etoso aduonu enson 27th March ya. Eye Saturday ebe ya. Ye de eda ba ko pe esi ho. Akyerɛkyerɛw eniema wo ya. Ye nkyerɛ bi wo ba bia da. Car tie chair. Ekyerɛ se car koba ye use atwam no. Ede na ye kyerɛw se na esi ede ye nkonya ede gu ye dem. Ye office, ye restaurant, any ba bia. Ye be sanso mosquito spray we die eyasem de efie bie ni ho antuntum nie enu ntino ye kire tuntum adura wo be spray wo dem a entuntum bie ntimi nka wo we esase efie bie mu obi free ho ba no besua saade we esanse entuntum edi enya yie pa ye be sanso a kire wo car and motor tracking device installations ekwanya e be foso a wo di machine bi e be hye car mu anase wo motor mu na fei ba bia ewo bia no watimi attrack no se nipa kura obetimi de bia hye no ho ba bia onam bia no obehu ba bia onam ye be kire ointment for general body pain se o body no e hyehyew anase se honam dodo a ade a wo de be srasra so a e be kokura ye be kire stretch marks removal cream ye nua ma na stretch marks ayem ho bebre no me pa cho bra fa number na e de screen so no na fra yen sesi a na yen register 0244 294066 brane besua adura wodi be ya o stretch mask so a ebe kokora ede amawo afei so yeguso a ye kire tomato paste ye na afei so tomato yogurt se de sidi entos eye tomato paste ene se ne sidi entos eye tomato yogurt afei so ye nuanom akuafo ye da so a efrem se momra na mombesua se ne si ye weed side adura ye de himura nyina bra ne ye kire kama pa sa ne ma we nyina na Nyankopon ya adoma 27th March ya eye Saturday ebe ya ye be kire simple no wo hunu simple jumadie baso ewo Kumase ahojo Atenga Junction baby ya Kumawood TV wona anopa no nsia pepepe na fei registration no ye de nyina ahyehyes no nkro pepepe eye 9 am na anonso no ye de training na nkasa ahyehyes acha no 9 ne ye wie ni nyina na fei baby ya wo bia no wasan so akọ we nyina no
uwie a ye ma pen drive videos ni nyina ewo so enti wo fi a no anse ubo video na se wura fi bibia na wakai ye besan so ma handout no so ya twetwere bibia ewo mu ye be ma lunch ewie aduane a obedie eno so enyina achimbi afei so se wo fra chirichiri na wo ba baabi a obeda ni nyina so ehembi ni nyina na obetua eye 300 Ghana cedis per training no eye 250 na pen drive enso eye 50 Ghana tua we ni enchire sa na ma we nyina fa number na ede screen so no na fra yensesi a na register 0244 294066 eye Kumawood Training Institute wase eye nsano duma hemfie ebeye butu Kumawood TV aba amansane yena yedie Kumawood TV aba amansane yena yedie Sini papa be na upe bi ashe amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena yedie Kumawood TV. All right. Yes, I saw Emma Wakwaba Bium Ediba Kumawood TV so. Jumedia wa nigusu awe a spiritual hot seat with Dr. Solomon Obuabisa. Your friend Mayazi, Dr. Mayazi or Mayazi Herbal Center. Ewo Kuchi Kokoben Kumasi Ahima Kokoben Ehona Dr. Ewo. Doctor, ye kono na say o kire edro ba ko se bayikuro etu bia edro be na ye de be ye bayikuro etu bia ba cha obi fre wo 10 years ni fre na ye obi afre wo 10 years ni 10 years ekuro no ba so e de a meji answer ma ye ba we de kuma wu yi nti no doctor say o de ba na so e o de anko be gi wiska ba kuma wura da roman ne say waji bre TV ni nti no or the chow free in ye nefa ye na de ya ebeko ti doctor bacho be se me kan kuruma ho asem kakra okay nkuruma me kan start ye fi na ba na be sen ho no afi se duru no abamnia ye de ye ne wa nduma nti no ne ma ne dos nti ye nko bacho o papa we bi anano kire forget ba there be mentioned me pacho and they mentioned and nkuruma na ye nti no forget the mesrewa chere kro die no and the beboa yen ase onso be sha twi obi adi o etini pa na frɛw and the me pese on frɛw number no na ne wo ne na anka sense obeba waso ye ana obekire no eno wo but say Kumawood TV de esaya yare ana kire ne de boa obi de kwatia ya betimi aboa yen enko ade de say de doctor omo frɛw akire ba cha tie ni se kura tu acha kope nkuruma the root no nkuruma dua ni root opa wetu in fact on the nsuo be gua sha koda mane ese nkuruma dua hwe kura edam na ho emfise na adi ma ya dura enko na menem se honhum bi na ere etachi at wona say yakopon se tu bi na hye mu no wetu utu asentina ne be ka fem no ho mfa ye ho na watwa utwa na wayam ba ja hwe nha ho o kwada nwimira fatal krunum nkumani hini no nko fatal krunum na kwada oda wa fitu afukọ no ba ja abefo ba be hwe pa tieni adabe chira mo papa so me ha aduma ne mra ne woni de ja ba hwe no ai we de wo mo ba se wo ba be dia bro so se nam no be twitwo se wo de wo anu be bomo nkuruma ne nti no wo ntimi ye adwuma wo so ke ba mo wo afu no ahwe